lady bi your friend and Kramame, sa lady no fe no. O was akru no so. O was asase. I was say yeah, asaso say yeah. Then no fe. Ugo si nipa no di watam. Basket a ye di duane etu mu ye de serve wo bi. E na me di ma no. Anu bi na me koto ye di ma no. O de chair no. Me de chair no. Na onya no. Me nya no. Onya no ma esa honhon ne bi. Se me ne da ye na asa. Se officer ye me nipadua no su se na me ne da ye na nya me a. Aha. Nipadua de on ne da ye. But enya wo na on ne da ye. There be honhon ne da ye. Esa. Nti wanya spiritual marriage. Wanya. Nti wanya sense awade de Onya bi. Obewo wo a last bi kura me be 2 years na me te yes e wona ne kunu na wo ho no kura be ma no enya accident wo ye na wa ware mema for o manyina ne na ajai want me nware honhon da so ware no sa de wo ne dai na nya wo no nko a e bi wo ho so a me mpese me no wo beda na me de afa wo so se ba ya yi de me pe na ma nti me pen ma wa me discover ma scanner ye de ma me free ho na me de ma wo no enye me amisika o mo na de suma me se me mfa ma nti me de ma wo de ma no scan ko wan fa ni nyina ma wo so de bia to dua na edi de wo to de to dua na di ye no ene na ma spirit no ba wura wo so mu no ne nada asa nti one ne da wi a enu ano no aya ne se o ne na ada physical but honhom ne ene na ba beda nti wa ware no na wafa no nti se wo ko hu ne physical na uko ware na ko tana Pentecost Sunday Presbyterian Sunday zero o bre na se o okrafo esa pepepe na de na so wo de ntasuo ni abo ne niema na ehe no de me na panyimfo na eno so ye ma me wata na so different eno dia wa asase so echire sen echire mu ne sen eno ye amotia no amotia se ventiase almost pema motia motia so pema se so no se sunsun won so besel hwe motia bi wo ho a o se ama me wata menmu nye tie wo asase so yi ebusie bi nye ebusie bi ye ebusie bi so ye ho ne ho sa na omo so life tie okay omo nye 100% sia ye na ye nyina ye nye 100% ye sa pepepe na omo so tie ndi ebi wo ho oba obeka se ba yi me pen mam nti ade no wo ho ayeye ebi wo ho awusun won se wonnam ano sunsun bebia wo shadow kotoye no na hembe ya metimi atuntosu egu so metimi akuta abo ketu ebi na me dia to so because manya kasa abi abo no kwa mo na de mam na me dia to wo shadow no so usunsum no wo ye oba wo ye bemmo na me dia to so o manyam ntasuo mentia se chire mu ye se de free manum ba he no enye meme de na enye wo ntasuo eye spiritually sa nti okona se otu ntasuo go de sunsum no so na ayeden se eno no ma che no wa che ni sunsum no ma che no nti me so meme wa hai uba me nche ne a se me hwe wa asem ma wa meme musa me uba me nche ne a me dan kuku hwie ni ho kura bi ni ho ade a busu wo me dem na ehina potoa na ne wo mu ni se uba me nche ne a meje da ye de wo krada ena meje kura wo firi so kura wo papa no ma me firi so asan ko me ne woni asembia na ebo every 9:30 10 anajo ena ye ko adwuma mo ko adwuma no we say ye chini wo china kwan se asem a wo bi de breye no ye ko ho kura wo firi so ye ko frɛ ne kra sunsum asem na ye ko nti ye ko a
yɛkɔfrɛ saa nneɛma kra ne nyinaa yɛkɔfrɛ yɛyɛsi nti sɛ nipa 10 na ɛba me nkyɛn a ɛnna anadwo nyina nipa 10 no meyɛ yɛyɛ ɔmo nyina ho adwuma wie ansa na de yɛdi ka yɛ dada ne yɛakɔ akɔsra wɔnom sɛ sɛ we ne tibia mu te sɛ nneɛma te sɛ saa na yɛyɛ no na sɛ Ghana na yɛwɔ no sunya ha yɛwɔ sisi ya no deɛ wo kan deɛ na kyerɛ sɛ ɛma dodoɔ na wɔ spiritual marriage o wɔfa sunyan aware gu wɔ ha papa awade we sɛ majame kunu majame yere ɛnyɛ wɔ no a ɛnyɛ baa no ɛna ɛnyɛ bɛma no adeɛ no wɔ ase a ɛhante wɔ no spirit bi wɔ hɔ a ɛhante ɛna sunyan ha no mesrɛ nananom ɔmo nsɔre ngyina aden ɔmo agyae sunyan mu dodo spiritually saa pɛpɛpɛ so mo say ɔmo tumi ka asɛm sɛ asɛm sɛ bɛsi abɛyifo ɛbɛkɔ meeting me bebi a me free abɛyifo nkɔ meeting wobɛtumi aba meeting okuru no so wontumi mma meeting ɛwɔ hɔ te sɛ deɛ na no alupire kɔtotɔ akuda bi aso wontumi mfa hɔ adentia yes because yehu sɛ adeɛ na bɛba ɔmo so wɔ ɔmo kyere wɔ adeɛ ɛna wɔ nienti a ɔmo bɛyɛ saa adeɛ no na yɛapɛ wɔ asase so deɛ de akɔma wɔ no to ɔmo mma na ɔmo agya mo life ama mo na kuro ne to mpɔ saa nti wodu baabi a na yɛsɛ abosomsom kuro enya abosomsom kuro adeɛ no yɛhu sɛ deɛ ɔmo pɛ ni me ɛtɔda wɔn asufo nsuo yi ɛtɔda me hu na ohu hwan a asufo nsuo no sɛ ɔyɛ baa no ho fɛ no asufo nsuo bɛyɛ deɛ wɔn ya wotra ahemfie ɛsane nsuo na ɛda hɔ no nsuo na ɛda hɔ no ɔyɛ ɔbaa me ba na me hu no wɔyɛ baa me wɔyi ne ho me hu no anadwo na wɔyɛ ɔbaa ne ho fɛ over saa spirit wɔn sɛ wɔn no timi sisa ne ho at any time ɔbɛtumi ayɛ ne ho aborowa within 2 minutes na wayɛ abaya na wayɛ maame na wayɛ se wɔsesa ne ho mmerɛ biara nti sɛ sunsum awade ne ba na wo pɛsɛ afiri hɔ a gye sɛ yɛkɔ wukunu no hɔ sunsum no ne ɛware wɔn maame wata na aware wɔ ɛyɛ ba ɛyɛ bɛmma wohum na aware wɔn gye sɛ yɛkɔ no hɔ wɔn na de ne kyerɛ wɔ adeɛ no bɛma yɛn na yɛde abrɛw na ɔbɛka sɛ ɔwɔ charge a ɔbɛcharge yɛ ɔwɔ charge a ɔbɛcharge saa sɛ nyame wɔn sɛ yɛkɔ a ofa secret ni yɛkɔ a ɛtɔda wɔn efidi a mete so yi na me ka na metimi mete stia so a wobɛka sɛ me nko na mete ka no mu yɛ bur 50 ahohom nko ano sɛ nananom a me no wɔn kɔ yɛ adwuma no anadwo no wobɛka sɛ me nko na mete ka mu akura stia ba mo buru sɛn yɛ bur 50 ɛna mo gu ka no yɛ gu ka no ɛna egu a yɛ kɔ adwuma ɛtɔda kora adeɛ kyɛ no obi sɛ mahyia wɔ kwan yi so anadwo na masere saa na ɛteɛ de tam bɛ na yɛ amokɔ tam na deɛ ne ta ɛfiri 9 hɔ kɔ bia ndɛ manwura dɛnem but da mempɛ sɛ mɛkɔ no ebia no makɔtwa baa bi lie mempɛ sɛ nnɛ mɛkɔ dwuma a memfa sɛ nnɛ mempɛ sɛ mɛkɔ a me ho bɛgu finti na makɔpɛ baa na ma promise ne sɛ nnɛ bra nti baa na me ne da menkɔ but me wɔ dɛ no me ne baa ne da hɔ si so na me yɛ adwuma wode ɔbaa ne hyɛ hɔ no na me yɛ adwuma me ne wuti akura time no so na me nsɔre mfiri akura na ɔmɛba ɔmɛtumi abɛgye na bɛyɛ traffic hɔ no na me metia na me hu hɔ no
na adwuma a wose ye bia na ye no no na woni ahonho ne di nkomo na ye di nkomo wa ko rest hoda se beta fa opa ahun rest ba mi mton nua no e hot sen oh fa wo de nya botre se ye ba sama kan sen nkomo ye nwie ne bebia sunyan na hyase ne na wie ye beko sunyan kuro no mo agya kuro na nya kuro ni nim sunyan kuro kase to sa na mo pɛ no o se ahemfofo na wo kuro no mu nyina no o mo nsɔre na o mo nhya akomfo no mu nyina na o mo no mo nya meeting na o mo musa kuro no nie kuro no pɛ na sa ne kuro de say the spiritual marriage de abu okuro mu ana wo fa wo nim nie wo ha bro wo fa de asa na wo kan nti wo so sisi ase ba bi wo ho a wo sa spirit no na wo kofa na be ma na ware no sunsun mo no won so betwe wo kura wo adwuma na enkoso wa hwe kura wa de a wo be ware kura begu me ma ware na wo ho dada begu because wo twe wo kura wo de ahokyere ba beto so wo ye adwuma nko yi afi na otan wo de otan ba beto wo ne wo yire ntem ensesa no mo weki na mami musa we yo oduru rest ha benkum eni nefa abon 927 ubunse maya bi gu benkum eni nefa isusu se wo mo ebo ahyawo omo no de wo ma dress ne tisese ya na honhon no epe wo mo won se obi wo ho aye ko condemn o se condemn won se obi wo wi asisi yi kafra me ntime mbo nipa na so wutimi se nipa e de se bibia duru de no so ni mfa so bi o ye condemn nte na honhom duru ha ne condom won dia odi wo ko ye de but baako ebia ohun omo so ade a omo ta ye ni ebia wo ye pew na ye nyaw na ehu se sa a shout for lie no ta ko ho a ye di boko akoma no membe di kan sunsum ne be dan ho nipa eni saa ba akora na wo be ko no ho no eni na akoda ansa na wo akọ penege se wo no e bia do wa wadwene se achewo la ya na abeko saa ndi se omo ofiefo epew anasa abontinsofo pa na so obi pew a saa obetimi eni saa achewo ni no akoda saa na wo sanse wo penti na no akoda okoda na we se wo no koda ye ne nsuo na agu saa achewo ni no wo die no wo se ye nsuo kwa ana nsuo keke afiri de bi ye sunsum bia wo de agya no na so no akoda nti wo ne no koda ya no wa fo because wo ho agu fi wo pie ya wo no kura betumi abewura wo mu hwe bemba wo bawo munya edi nhye mu wie ye na obepie 30 minutes 40 minutes wa bonte kwa wase odware wie ansa na wapie because ambre no ho agufi onyankopɔ kura wa nyankopɔ abofo na wodi omudi wachi no omuntimi mbe no mintia se ye kyerem bio se wo ne bada me ne mpana wo mpana wo yere wo ne da ho agufi eso odware o wase odware ansa na wapie akɔ bi adware sesen anye nsuo umfa nsuo ni sapo ndware ane wo ma efa ma wo office ni hawa omufa mu no ye nka nkyerɛw anti the normal circumstances say ye wo yide kura wa ye ne ho ade na so one ne da wi a ofa efin kura wagu ho agu fin na ne wo mpra de ne se ni nyina se wafa se ye na wo ne won mo da ho agu fin nti wo ne ma mo wataware ye no madodo san na wo de wani bu a wo mo spiritual marriage mia se no yes mam me se ni yes mam
nti yesu ma me no mehwɛ na mempa na me diska na ma no wape no na me ma bɛka kyerɛ ba no sɛ asemasi sɛ wɔpɛ wode te aseɛ ma no ɛna me so nea mɛka kyerɛ nipa no so wɔbɛte aseɛ because of honhom na nti na kyerɛ sɛ nnɛ no ma dwama mmɔ bebrebe ne asɛ ne sesee no sisi akura obi wɔ kura na wɔfa mpena no wɔne bɛrima ne ba ne hyɛ nnɛ asan wɔn agyae wɔn mpɛ ne biem bɛnɛ nso kura no deɛ nka mɛbusa no sɛ asɛ sesee no ɛnyɛ den ayi jobu ame ɛnyɛ den sɛ wobɛsi ɔbaa asɛ mokeka wie ya wohyia na ɛndɛ ya wetumi di na akɔ ɛyɛ den a sɛ saa spirit na abɛ sɛ akɔva hwɛ uko hyia de ye kristo ni bapa kremo ni bapa no wusi ne pɛ afikra no nya ne nae sa na etie nti wɔhyia bi da wo brɛ me ana me pay bi 2 years no one ne nae ma ya otimi ba fi ho etimi ba dan mu ho de ope bi o be ye wo fi ho aye wo dan mu ho so wo makwan ma na so se ope no onu ana wo pe no spirit no sa so ope wo no e de akosai wo bi so ne wo se me bo e bia wo fai papa na me pe na asai no na wo ye ba anasa wo ye ba ma na me pe wo ye asai na ne wo ti ye ba wo ye ba ma wo so na me de be fa okay na wo ne ba ya da akwakoda nti wo ne ba yi da wi a eye den ya ba yi be firi aba wo yi ho nti ekwan ya be fa so ma ba na agya ne ho ama brai no ana papa yi no ye be fa so na ye easy easy so ne da wi ana che se aba ba ye modea se ne ye pa firi wi ho no ya nya ana kwan ya ye pa se di wi fa so no ye de no be fa so nje mutumi kwa so ndem se me ye kristo ni memi nkwa asori kra ma sofo bi anadifo bi ka che me se wo spirit se na di wachi ani ho me manko je to me no one manko je to me manko to to me manko sere nti unya me firi mu na ba he o firi mu na ba se ye de wo ana sa na mga so ko fa ring no wo Debi eno no ye de kawa wode ahyem eno ne kawa wode ahyem enya me na me kosre no ze man kosre no ye wo tu eno ode na ahyem so na ye wo meto ye enti kwan ye o mefa so ama o mutumi no bededi no eno na o mo so de me fa so enti ye hwa ye mfa ma me wata so hwe kawa nan nko na me so me peka wa sempa papa ka was e da hokra na mafa hye but na esu nti wo hu ade mi ana me hu ade but enye de bia wo hu den ni ma wo me hu pa asa 2 months ni 2 months aba 8 weeks bia de aba me ko Wednesday market dogomba fo na wo free traffic no ko infampo na me nchire baby a bus metro mass baby a bus eludi kumase bus na eludi no bus o mfa bus bibi no on say opposite dogoma fo bi to condemns in that there was a lane mu store building na e ku da dwam ho no so mo madam fo ne wono mi ta kwatena ho pa na Wednesday bi na me ko ho me ko na me ne mama bi hyiae mama no distance wo yemu ye ntem kakra na mama no o hwem na me so me hwe no na o ye obi a wowu a omu adida no skana ye de ja no kwan no wo de be didwa den
skana yɛde gya on say ubi wu a na yɛde plate bi ɛsene so na yɛse giska yi kwa fa tonsuo fa yɛ ka iska wɔno de ba be di dwa o de sika no mu di gya no kwan no e ba be di dwa abedi dwa o totɔ ne ho niema o totɔ ade wo dwom ɛna wo hu no na on so hu mi so wo hu se ma hu no no wo hwɛ m nti wo sin wi amesumi sin wie ya na wo hwɛ n'achi na me so me hwɛ no ana me ka che dogo mani ono mo ye miensa na to no me se mo hu maame na wo kɔ no wo obi a wowu a yadeda no obi a wowu a yadeda no wo kuru foforo so yensie no mpo ye nyansie no mpo ana akwankoje sika na ketechire na omo kire no sa na wasoro a wa sha se ye diska no obedi dwa na obedu asamando no wa shoto Debi o sari pani bi no saa de na oba aye no wonko wadane ne pa e wasase so oba ware want say sisa ma ware awo wasase so mati bibre bi ashase na no abia no but we no wanyi ma me nanyi me hwe ne age see an face ne setia kura no 60 70 die obenya ba obenya no so type me ma mama friend say ne die obenya but want me wo na say ukoda dwam ho no enya bete saa wo ho ofa enya ukoda dwam wo dada dwam hayi dada dwam enya ne nyina na ye ka dada dwam hayi wo de maso wo de menye bunani nti bunufo amambre mentumi nye anka kura me firi so bebia me so metumi wona anka saa niema anka me so metumi asore agina mene nana akra betumi akokasa oye odefo saa na ukoda maso ho no de wo ka no maso ho so no kura nyame nim no so na ho a lot of people different types of a man say oba bi okra wudi na chia wo hu fia okowura mu maso no wo hu fia okowura mu maso no ene honya betesa o yenko ye chi ha ye friends ba ko ni aba ko Berlin emusie ye ho ewie Wednesday ewie na me ko nsuatre me ba na no me so de bi me area na de me nkofa kurum na me fa mfuturu kwan no na me ba no maya fo a me hya wo no no me si wow no mo fre o fre sie ho o mo fre sie o mo ye nsamanfo na ada na o mo ni mai nipa wo mo badwa Wednesday no me hwe wo no sa no mo so hwem ba me dia ne say man kan ma anya wo hwe wontumi mfa wasem ma me so me hu wusu wo hu dia na me woka no o mo badwa nti sa ba yi ko hu no wusi ne pe no wote ase a dia na wo nya wo wiase obi oba ofri asamando no kwose ne pe na na kwa say how no wo pa ma wo sa fo so betuma prama da na wo na da wo but won't say wo won pese obesel wo ye dey won ti ase some man bi kura no kosi won pa o matumi atwa wadapa A to Z be do atem hi wofa yes on pe wasa o yo wa ma wo hu ayera na okọ anya wo na wo pe nya wo nti na obai ya say obi ewu oba bi ewu na wa be fa be mai se ko be ma different bi ko de bi be ma no wa ye ne bibi nti oba fa na akọ no so odi san na ribenya no sex na ofa ane de di nya nipa o ewiase ade ase ye memma ne ma ye ma bunu nyina agina sa ade no so sex na obdi benya osisi ofa enti na me ka say woni banya da pe no hu agufin sunsun mo no hu agufin tumi biat me nyaw easy wo dem ho no de bi said dem wo de wo den but wonye pi wandwa na wo pi wo fa de ani tumi bia betumi abo me wa hai me ni bada ewie na me so de pie
every den mo ha me ko dware me maba no kura hu se be sa da bi mu kura na mako dware aba na masabeda se be sa hia mu bi ma me ne na hia mu wi ebi ahomache na masori na madware ndi wo me ko nkunchire no wo me ko yirichire na oba ne pentamako one ne da wi ya pe no de nasi moto so no de na tware nsuo no kwa kwesi no enye dangerous papa sadia sunsun bia te me wura wu mu sunsun bia te me nyaw easy nipa bonefo plane eye wu den plan bia o mo ye fa hu bia be nyaw sada no kwa de be nyaw sa yes ene ye huna mani o enti o no o ye den Who you say? Say, me no, on see a meti. Uba, me ho, so pesa ubuam. No, I can wo how. Me so adia ba kuni. Adia ukunipa. Uji skedru. Uye beifo. Mama ncheni. Mimpe. Uba mese wo life. Ubukunu. Minkunu ebia mema na aka na no munsa me so mempe se ye nka se me na me ma mesi BBC ato no mempe ma akwa nkyere na me de be ma wontimi ndi so na wo ya so me krobi wodoma wo kodoma wo kwan no so abaya bi be fo no efa no so ese ne nua no ono ene ono mko adidie nyina na ne nua no ne maame na se me mbehwe ne nua no na mesu mo mpe sa ne ma we ise mmerem o mo pe ba me se anajo ebo 11 mo ma ne nua ba panyine ne hu se mo ko dware no sa ne ma yi o mo dware ne wie bebi a me kire ye no so no menim se ye den ade chi a ba ne nua ba no be fa ho nti wo dware ni omudware ni wenso ne teneye ekroso o sorry anopa na o kroso sa kwa no hey mi wo sunyan ha na ye frɛ mi tu ka firi sunyan ha ekoho no ma ne si ye wa wura no ho nyina na yes o bo mi din direct Austin amba me nyame ho